Na ɛyɛ deɛn? Na ɛyɛ Adom Praise. Yee! Deɛ wohia yɛ wo 70 Ghana 70 cedis. Ghana. Na 29th October wɔ Perez Kwasi Dome. dɛ bɛn na Kwasi wɔtwe. dɛ bɛn na wɔtwe. Aha. Yɛkɔ akɔda Awurade ase. Fi sɛ deɛ Aw. Awurade ayɛ ama yɛn no, ɛboro adwene ne Ɛdɔɔso. nteaseɛ so. Ye, ye, Wanye ye, yɛ ka ye. brɛ hwɛ nɛ me nan wɔ hɔ, me nsa wɔ hɔ, m'ani wɔ hɔ, ɛna mekyinkyin me ho yi, Ahoɔden. me ho me free, Ah. mogya di me mu free, Aw. mantɔ, Dabi, mantua, dabi. na metua 70 na makɔ sa. Na wayare akɔdu Asoɔte. hospital fia no, yɛse Watua. oxygen de si wo so, wotua ho ka Wotua na ho wobɛhunu ka. sɛ homeɛ no ahome kɔba saa no, ɛyɛ adom bi kɛkɛ. Ɛyɛ adom bi nti ne kɛkɛ. yɛte Adom FM so no. Saa, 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 Nti no saa, saa. Kwasi dɛ bɛn na wɔtwe ampa yɛ bɛdwa ɛwɔ Ɛbɛdwa Perez Dome. Wɔ Perez Dome. Anwomtofoɔ no nyinaa nso ba. Wei no ɛyɛ choirs edition. Edition, yeah. Ɛno nti na nnɛ wohu yɛ afadeɛ no a yɛhyɛ choir robes. Aye, abena deɛ no ɛyɛ choir master. Oh, thank Nti you. wo sɛ yɛ a, mostly choir masters, ɔmo yɛ mmarima, nti ɔmo kyɛ no ɛyi engu so. Me Nti me na wohu me sɛ- bɛkyerɛ, me bɛyɛ me nsa no sei no ha. Ɔyɛ conductor. Conductor, thank you. Sɛ me a multimedia kwa no, ɔmo agye me, ɔmo sabena wɔyɛ adeɛ dodo. Ɛwɔ deɛ ho. Ɛwɔ sɛ Ɛwɔ do deɛ ho. awobɛhu. Na wote ha yi anam kasa a wonti. Enti medɔfo, mesrɛ mo nyinaa, mo mmra wae, na da no ɛbɛyɛ dɛ dodo. Ɛyɛ mo ntie o, sɛdeɛ mopɛ no saa pɛpɛɛpɛ ɛne yɛde ma wɔ. Mesrɛ, 70 cedis tua na wo ne wadɔfoɔ mo nyinaa mo mmra Ɔmmra. na bɛnya baabi pa tena. Enti yɛwie pɛ, yɛahofadeɛ, yɛkɔtena TV no so. Ah, nti a monhyɛ Ah, yɛn. bɛdwam kɔ a Monhyia yɛayɛ yɛ ready wɔ hɔ. featuring Abena Poku a. Thank you. Aha, nti monhyɛ wɔ hɔ sɛ sɛ ɛyɛ nkyɛ yɛwie papers no a, fast ne yɛde ɛno nso abrɛ mo. Ah, sɛ yɛn ntadeɛ a ɛhyɛ nyinaa yɛwɔ hyɛn wɛ. Saa. Adom Praise. Nti fitaa ne tuntum. Ɛsɛ wate aseɛ. Bato ho sɛ tuntum no dɔɔso ano, nkyɛ sɛ baako yɛ mmienu ne Ai, mesrɛ mo. yɛdandan ɛfi a Abena yɛnkɔ. Meda se. Nti Daily Graphic da ɔbɔ krataa no na mede hyɛ aseɛ no anɔpa yi, ɛyɛ "Lithium mining gets green light". Na lithium na, Abena, nima de korɔ yɛse car battery no wo sɛ nane adeɛ black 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 bi no. Ah, ɛwɔ mu no. Aha. Sɛsi a na me director kyerɛkyerɛ me mu. Nti na me nso matumi kyerɛkyerɛ mu no. Nti ɛno no yɛsɛ yɛbɛnya bi wɔ Mfantema yi mu ha. Yɛato ɛho ɔden paa na Ghana yɛnya bi, nti ɛwo sɛ yɛme yɛni da hɔ ne yɛhunu mfaso yɛbɛnya saa berɛ yi a first phase ɛne ho adeɛ ɛhyɛ aseɛ no. Yɛsrɛ mo, yɛhu so mfasoɔ. Nti da wobɔ krataa, Daily Graphic da wobɔ krataa yi ɛna wɔde aba anɔpa yi. Ɛnɛ yi nso wokɔ page 13, amampanin na ɛkasa kyiakyia mpanimfoɔ ahodoɔ mfasodeɛ a yɛwɔ ɛwɔ kua mu no, waka ho asɛm nyinaa. Nti wɔde to mmaburu no anim te sɛ abilonzi, mofa mo ho anyim na ntumi mmoa mo. Nti Daily Graphic da ɔbɔ krataa no deɛ a wɔde ɛbaeɛ ɛno no. Na wɔ page 20 nso nie sɛ "Ato Forson trial, I gave approval, payment in error". Sɛ Tɛpɛ ɛna wɔno nso kɔpie mu ɛwɔ mmerɛ no mu no, wɔno nso ɛde saa nsɛm no ato dwa. Nti Daily Graphic da ɔbɔ krataa deɛ no. Daily Guide da ɔbɔ krataa no nso nie sɛ "Dam spillage, all stakeholders engaged in simulation exercise". Ɛyɛ VRA foɔ na ɛka sɛ ɛnyɛ sɛ wɔn tena hɔ a na wɔn bie yɛ dabi, wɔn yiyɛ nneɛma na ɛde bɛduru baabi a wɔn aduro yi a ɛnɛ ɛde ɔhaw yi aba. Nti ɛho asɛm nso ɛno no. NYA boss hailed over youth resource centers. Na kyerɛ sɛ NYA boss no ɔyɛ adeɛ paa nnɛ mmeammea ahodoɔ a wɔacreate sɛ mmabunu nso wɔn bɛfa hɔnom so na aboa ma nnwuma akɔ anim. Ɛno ho asɛm, Daily Guide da ɔbɔ krataa no nso de Owura Seth Terkper, kane finance minister wɔ NDC aban no mu nso case nana nsɛm no, ɔno nso de ne deɛ aba a ɛyɛ €2.37 million ambulance case no, sɛ "I gave Ato Forson go ahead". Ɛno nso ɛho asɛm ni. Mampani abɛdi akyire sɛ NPP ɛnyɛ tribalistic party da bi, obiara tumi dɔn deɛ wobɛtumi ayɛ bia nso mmerɛ no so a yɛtumi nso de ɛma wɔ. Ɛho asɛm, Daily Guide ɛbɔ krataa no de aba. Republic Press nso deɛ ni yɛma mpanin ni ɛna Dr Bryan Acheampong nso, ɔsoafoɔ ɔhwɛ food and agriculture so, wɔno nso ɛda anim wɔ ha sei sɛ "Agric gets fresh push as government urges youth to embrace farming". Ɛno nso ho asɛm ɛne nsɛm foforɔ a yɛde kan akeka no ebi mu nso saa wɔ ha. Ambulance ho nsɛm Owura Atɛpɛ nso ɛka no, ɛno nso ɛwɔ ha. Nti Abena, Nti yɛkɔ. Ah, yɛkɔ. Na sɛsia na yɛyɛ nua bɛrima mosquito boat yɛhɛ yɛ Mosquito, ae yɛhɛ. sɛ ɔse wokɔ ka so a Tuba Junction hɔ yɛse traffic asi wɔ hɔ nyɛ ade Ɛnyɛ ketewa. bɛtɛɛ. Nti posifoɔ te yɛn ka na wɔbɛtumi abɛn hɔ a wɔn mmoa na wɔn mmie kwan nim na ɔmanfoɔ no ɛkyerɛ sɛ wɔn ɛbrɛ wɔ hɔ. Ɛno akyi nso no, aberanteɛ bi de message aba wɔ Facebook. Ɔse ɛfrɛ no Nana Yɛboa Emmanuel. Ɔse Ablekuma oh da no. Dominic Bodin yɛ sɛ nyɛ Farm Oko. Dominic wɔ hɔ a ɔma me ɛdɛn aha, Farm Link. Ane yɛka no Farm. Farm ayɛ no Farm, Farm sa no. Ɛyɛ Farm Ɛyɛ Link. Farm Link. Yɛde akyɛ wɔn po. Nti na nayɛ bo a ɛyɛ, oh, Farm Farm Link. Link. Aha. Ah. Nti Ablekuma, oh, Farm. Ablekuma Farm Link hɔ no, ayi trɔtrɔfoɔ mate na ayɛ Farm, Farm saa na aka wɔ saa no. Ɛyɛ Farm Link na wɔn kyerɛ sɛ traffic light na wɔ hɔ no bɛyɛ 3 days nie efia ɛnyɛ adwuma. Wɔsi anɔpɛ yaa wɔ motor rider bi ɛne yɛn godi a dwira mu wɔ hɔnom a ɛyɛ serious, ɛna polisini bi nso ni hɔnom a ɔdirect ɛyɛ anamontuo no. Nti no nti ɛsɛ ha dwen, nti ɛsɛ polisifoɔ a mutie yɛn, Ablekuma Farm Link, ɛnyɛ Farm Milk, nti woka Farm Milk ɛnɛ na yɛnya ka. Ɛna nso bi nso se ban ɛhɔ yɛ sɛ ban yard. Ɛnde ɔmo ka no ban yard o. Dabi, ɔmo nka no ban yard, meme ba frɛ me te ne ban. Ɛne yɛde akyɛw. Ɔho. Na Nti ɛyɛ no, ɛhɛ. ɛyi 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 word yi de sɛ travigator, travigator. Traffic indicator o. Ah, Yɛsɛ travigator, travigator saa. Nti kyerɛ nneɛma sɛ no deɛ, sɛ ɔka sɛ yɛkɔrɛte ne sɛsi a yɛso bɛhye. Nti yɛwie. Ase yɛpɛ ntɛm tumi aka bom saa, Ah, but ah, but saa Farm Ampadu Link aba, no ɔsɛ deɛ yɛnkɔ. wɔma oh, yɛta ma so. Aye. Ɛyi no.